Na hema ya wadani ware ya wadani emwa. Na nkasa ya echi wade se kwasi adani ware ne yonko kwasi adani eno so enye se benadani wale ne yonko benadani eno so nye kra. Adwoada for de se de odoma nkoma si ye wo no no. Dene pa so betimi de ontansane akosa wo no ama ne wo ho asai. Kwasi adani ense so wale ya wadani. Ense se kwasi adani oware sebe ne yonko kwasi adani. Obi oye kani bia na oye Ghana ni na oye bibini tuntum bia wo kra. Esa wo sunsun. Enti bra obeye wagen se me nya kani bio no. Saa da no na saa abosomsem ne befiri onye saa de a okani bia abosom wo. Yare biara ye say ye stroke, o pressure e wosro, o diabetes, junsomu yare, kidney problem, heart problem, infertility in men and women, o spinal cord problem. Oba abotare clinica e your last stop. Me I know if you concentrate, then give me pressure all night today, but I know I go be congratulated you, yeah. Abusia ya da odoma nkoma se wode yankwa acheyen enne enso Aprebi waves empani ahie bi medie so nie Abusia yesua enanna eye awoda dwada de kopem kosiada esu ene ban a eda di e wo ho na adofo a wonom ahweyen ensem bisa bi a wonom ede ba ense ene na eda ben ene ware eda ben a ebe ya asumdue ene totin eno na aka ho bi ama Aprebi waves ya dwasuko akofa ye nuabe ma ye wofa ye papa a wonim de eba mamre eba manie eba bakosem a wokwatinu a enye yie tese waye kokromotie seso anye bia ena de he ne ware ye abusia me de Oheneyere Adwoa Aprebi me na wofa ya ontwe nkombo ofa ya eba mamre ni amanie se de medical aka no empempi oba amamre fie cultural center Kumase oba beto no ho no mo eba adansie ho nimdie nso a ensa ne ho ntuma no edipa no di mu akotene ofa e mu akwaba ya medie na hema na empom obo ade adom ne mompa ebonti na ofa obi a wosi dan kwakwa na nsi wosi dan woni abakosam de nkatwa kaban na wobo na so obobiw e wo abakosam pa mu eba ne sa na otibi kan ne wienu si animu more careful na hema ba na mpani se obi nkyere wotomfo ba atono eno nti na mate saa mesi owo me opani kodosu abakosem ene amamre de ondotonas honam difre ena opani bi ana wabene ahye e wo Ghana abakosem mu nso oso mi motete me kakra eno nti abakosem de na me anim ni aga opani be ya ofa opani no nya na ba bi kodada na ya na mempese nkofo hunu me nsuma yemu nsem nti ho de moto wura gu so kakra na wo bemfo na wa ben pa so wa bakosem na nsa na obeka ho asem kire ko otimi de ukohwe sa ha asem na mpese mpo kire wo ukohwe no wasa aba kai se brebi atwam wa de meko Ethiopia ekohwe Emperor Selassie na himfie okay na no abakosem bi wo ho a kire se wo wa bibiri mu ha sei na wa ben pa kwakire na uwura ye na himfie ho na upia tumi ekuta wo honhum mu no aka ho ade aka Emperor Selassie himfie aka ho na nya no ntine na ye nam ebresem no ye bekoye no so enema de wo bi wa wo ofa enti ya so obi pedi ahie ya so obi se ye kura wani na ofa wie de ene ebrei enana edwada ebenada kopim kwasi ada esua ho ade esu ne ban ya de ewo nipa brabo mu na enim se ya de edin de ewo papa wo mu na ewo bone efa esinto ene de ye papa ewo mu ne because positive and negative edin a edin ma wo bia na jana de esua kokoduru da bia obi bisa se so
anya ne bia eda ben na ware ne yonko da bia ebe ya asubie ebe kɔtɔɔte ɔha bia eni ho ɛno nti na nai anahema oguma wabusa asempa nanso watiefo ne ahwefo emfa nkyeme ma mahase lebegu ubia wade papa so opa ngoma so no enye na numode na emom ni yie mu nana wada wo mebru ye wo awoda ne bi wo ha no kwasem ni onom etirinye na onom tire enye no nso eya abosu na enso trosem se anase odoma nkoma nu asem se sa wo yire wo ho na wo kentene wo ho a konu ya no be firi wutiri so enti wo bi biara o tie sa abre na wo betene ho asem se medie de esenye no bo ho so ese tie bia no odoma nkoma ebe ma so ama so watimadi asa kyere mu ama se ye hwe mede me ho be firi ase isanse mpani se aboa bi ewu a owu firi ne ti nanso aboa ba akopɛ ne owu firi to tefre tefre so owu a tefre owu firi ne to bo se na no mfemfem no ebe wo so a omuda na to no na ewu ba ti wu a beka etire no na afi fon na yedi nanso aboa bi ewu di a etire ne di ka ewu na ho me ntua wie ansa so tefre de wo de opa twa na se ni na afiri ho etire no nko a de be yaduma nti me firi me de yeso me din de yaw asechire ani osufuo obi a wo su so your boy be ma o yusufuo ena sabie son me mrane eye yaw prekun saa na ya na nkofo ta ka se yo prekun nanso asem no pa ne yie mu no eye oprekun yaw oprese ebe kokun sanse ni tirinye obo emmo enti oprekun no na kun ba ne kwa woto anu ato sabe mpani se eka de oni ntoma nko a da bia ya brasafo enti yaw oprekun ena oyo ba so a ya bosuo anase aba na hema ya wadani ware ya wadani emwa ya miyenim ni se ya wada ewale ya wadani enye emwa ne nkasa ya chi wade na abrabo mu no onom bre ansa na niema etumi akoyie papa ebiew se kwasi adani eware ne yonko kwasi adani a eno so enye onom bre papa ansa na niema etumi akoyie ama wonom de toso bio ye miensa eno so ye ebenada se benada ni ewale ne yonko benada ni a eno so nye kra nyenti e ma ne nye no ne mi ebiemu ni ye wo obi kwasi ada odi akwasi ana akosoa na saa abusua no omobobra no omoko omanimu a na afofo etwe wonom esan akiri wonom tiri entanye pra kwasi adafo no nyame anim ni onom etiri nye na omutire nye na omoyeche ya wadafo enti se kwasi adani ni kwasi adani ware a enkoyie onom bre pa ansa na niema akoyie yenti emma onom bre na niema enkoyie ne se me yakwasi adani ana me koma ni ma ne yetune san me yereso yakwasi adani me koma ono so kona ni ma ne yetune san mo shabe yeso anso a mo ye bre ansa na yeye enti se ni pa mienu ware a bomu sa bra bomu no omo bebra ansa na bia omo kongokora bomu anase omo ko mfishia bi achi no ansa na omo timi ate esikwan ni enti ni yie mpa ande enka enye yenhwe ya wadafo nso ya wada ni bi adwuma obre ansa na gina na ase na adwuma enta nko yie
enti se ya wadani kofa ne yonko ya oni ana osufo a no kwase ni ono mienu omo bre papa ya wada de de omo mienu nyina e ba besu ya wada wo bo obi besia kora nipa kora ntua eno so ono de obi ka na wo pressure de wo onfa nkoma nipa kora obi pamwa no wo hwiri bi kan pe ya dia ma no na so ba fia de buada enti ya wadani ene ya wadani so e ware ya emwa kora eno so nye ena de etoso miensa no na wadaro mebru e benada ni ono soso o wale ni yonko brada ni enye etuduro mienu ana eja mienu ono mu nhia e ma ne nye yi ti so obi ye benada ni be ma na ne yire ye benada ni ba me nkase kokko jaa wo yire ana ko jaa ukunu na emom mo bre ono mo so pemwa e din sa afoforo be boa wono e benada fo no omo pemwa omo bre enna mo mabufuo ene memprene ene atia tie ye wo benada fo so nti enya de a esese wono mienu omo so wale ebobra ema ne yiye na se wofa se ni nsura na se de wo kan eda koro mu nipa de kamya ye se wo ma anuafo ne sa che se omo da esukura di dabi enya da koro no saa na ono mo wale emwa na mabobodi ya wada omo aware o ne yoko ya wada enye ena ebenada enti ne saa no na onko ware eda ben mo piafo eda ben mu nipa na ba na ne bema da ben emu nipa no won ware anahima eno ne ate abisa no sanse senye Aprebi waves a unya na baabi a yesa ha so ye ya wodani na pese obobra na koyie na senye na amafo ena pre won ho a enka ya wodani pa de wodie ne juadani ana memene dani ya wada ka wodie ene ajuada ana memene da no wode ne ntansa ne bi asawo na ne metumi akoyi ama itira eye no ebia besawo na ofa ti eye esai pa okay papa trosem kura se emfa ahomotuatefo na wanye fidie ama okra megusem na eka enti bere bia no so do ho bo ni papa ene metumi koyi ma na wadaroma asem we se emfa de ye ken ho na enso me de hyem wa hase obi a ehu pa so ne be nante eyi obi a ya dome no anase obi a ono a edome no obi adome no anase ono a dome no se nipa no se wonim bi a nkense se one na gro bere bia niema nkoyiye ma ya no me ne betumi asai wo ebetumi asawo na se enanna no nso de ne bitiri nye anase de enye wo ne ho no dɔɔso nso betumi asai ebetumi asawo na se ne wofa se ya wada ekwakoware juada edie ne die dance se me juada me die papa be sai no anase wo no ne bad luck na anase ne tie enye no se so die etosi ne ya no mom na e ba be sai juada ne nyina no kure se de wo kan ya ne yese nkatebone baako etimi se nkate aduasa na enso ajuada fo de se de odoma nkoma si ye wo no no dene pa so betimi de ontansa ne akosa wo no ama ne wo ho asai eti so ye ya wadani a o ware juadani a ana memene dani a ya boa wo papa enti na we si ya wada esesenka wonya ajuadani ana se memene dani so ye oba na da ma no ho na eso wade na kwasi adani nso akɔhɔ abi mo piafo kwasi adani nso so ono so saa enai mu biara se kwasi adani ensese o wale ya wadani ensese kwasi adani ware ya wadani ensese kwasi adani o ware sebe ne yonko kwasi adani eno so nye ejese kwasi adani etimi ware ejuada ukuada efiada ena memene da saa nkrofo yi ne sese kwasi adani o ware won ne basa wono mu dimma no na ekoka saa wono mu tire ye no ho a eboa ma ne matumi koyie e wa abrabo mpa kwasi adafo yi obo enna ahodo nan a obutimi ware nanso ya wadafo de juada nko a na memene da juada na memene da pe na obo ma wo mu anahima mo piafo nye ntie ma me bo weenum de enan na weenum de mi pe no ya wada no no kwasemini wonom ho otoro kwasemini ya wada no
Se yɛkɔtoro se mu kra ya wada no ne owura bia ne yɛfɛ no Yabes no enti ya wada ni ansa na nani bɛba ne ho so no wa ya so ɔdena kyɛ enti saa woda mienu deɛ ɔde ne ho bɔ wɔ mo a sɛ tie biara ɛkɔ yie ma esane ne yɛmam kra ɛnna wɔnom sunsum ɛtaa wɔnom akyire no ya na sunsum no so ka bi yɛ etuma bua ɛma ne awu yɛ bi etuma yɛ nkɔsoɔ ɛno nti ɛna ma nana abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɛsɛ sɛ ya wada ni ɔware adwuada na memeneda na aboa ama ɛhyehyɛ atumi akɔyi kama yɛhunu ya wada ni ɛna ɔware ɛbɛboa no kwasi ada ni ɛna ɔware ɛbɛboa no ɛbɛna da nso o pia fo nana ɛbɛna da ni nso so ɛna ɛsɛ sɛ wɔwale yɛ ɛyɛ memeneda adwuada ukuada ɛnyɛma ɛbɛna da ni efiada memeneda adwuada ɛyɛma ɛbɛnada ni ukuada ɛnyɛma ɛsɛbisɛbi o ɛbɛnada ni na ɛbɛnada ni no ne nti ɛma ɛnyɛma no ne sɛ ɔnom koko taa wɔ soro ɛna ukuadafoɔ no so ɔnom koko ɛwɔ soro ɔnom kora de ntu wɔn fo sɛbisɛbi wɔne hwan yɛ akɔ akɔtu nyɛ fofoɔ enti sɛ ɛbɛnada ni ware a ɛsɛ sɛ ɔhwɛ adwuada ni ɛsɛ sɛ ɔhwɛ efiada ni ɛsɛ sɛ ɔhwɛ memeneda ni saa ɛna yi mmiɛnsa ɛna yɛma ɛbɛnada ni sɛ sɛ ɔwale ɛne deɛ wɔfa wo kyerɛ yi deɛ na sɛ meme adwuada ni na sɛ menim sɛ yɛwada deɛ wɔnom ɛna wɔ mu su ne dɔɔso a ɛsɛ bɛna nkɔnkɔpɛ bi nti dwuada ni mɛware me yɔnko dwuada na sɛ yɛdie mmienu ana ɛtire ɛyɛ mmienu na ɛba bɛhyia ɛnka deɛ woka no yɛ turo no sɛdeɛ abobonua ka no nanso mpanin sɛ ɛdedere wo a ɛhu mmɔw sɛn sɛ deɛnti ma meka sɛ ɛdedere wo ɛhu mmɔw ne sɛ sɛbie wo kane na ne yɛte kuro ketewa mu anaa kuro aseɛ no sɛ wopɛ sɛ ogya anaa na ɛdedere wo a aha ne ayi kura a wobɛkɔ unsuro na emo wokɔ yɛ wie na wo ba na na fe ehu bɔ wo sɛ obi ɛtɔ obi domu ntentan kanka ne mɛma to onya hu wo ba akɔkɔ ana tuntum ana oba ɔkromo ana bɛma gram no wo se wo pa ɔnhwɛ bibia nka ho deɛ wɔno deɛ wahunu no ana ɛsɛ obi akyi na wɔkɔ na nya wɔ na ni wie a afei na na ni ɛba ne ho so wɔ sɛ kamitie deɛ Oheneyere Aprebi ɛne wɔfa ya ɔtena ase kan yi a ka ebi ɛbɛboa me nanso bi ana saa no akachi sanze mpanin se mehunu ya anka na akachi bi edi kan so ne ama na akachi ɔhene bi na ma saa asɛm we ba ayo ɔhene bi a na ɔwɔ asantemamu na na ɔti akenten na bra ne penso sɛdeɛ mu sɛdeɛ son comfort da kɔɔyɛ ɔhyɛ nkom sɛ abrɔfo bɛba bɛdi yɛ so na ebere bi duruye na abrɔfo ne ba na saa brɛ no na ɔti akenten penso na nanom abɔ comfort da ntoma na sɛ yɛde na wura danketewa mu na comfort da me kana sɛ mi so ebra na nanom sabi o na nanom onimu a onimu twene tire no mogya ma hyire ne baaye na kyerɛ sɛ abrɔfo na bɛba bɛdi so saa adeɛ ne baaye no ɛno akyi no ya abrɔfo no pie ye no ɛne ma na na utia kenten ɛsɛ saa deɛ yɛhuniya na akachi ahyɛ sɛ abrɔfo no baaye na yɛ sɛ wɔn mo adi kan agya da kwan ama ne kɔ na nso adeɛ a ɛni ka paa ne sɛ obi a ne yɛgya ne kwan no na honhom ne saa bɔwura a obi sɛ kɔmfoɔ ɛma wɔn na kyerɛ asante kasa na wakyerɛ mu kɔ potogifoɔ kasa mu sanse owura na wodi wo manim baa no John Diego di Azambuja no wono bra oba no wonte ye kurum kasa enti na ye comfort da honhom atisi obi ofoforo so won ena na kyerɛ mu kyerɛ abrɔfo no na abrɔfo no kasa no so aka kyerɛ nananom ɛwɔ twi kasa ebere be semu ye bɛkɔ hɔ abusua be kasa we sɛ ɔfa yaw de abamre ne abakɔsɛm de wusan ho a enye yie fi so ye kokrobuti ɛyɛ mpani ahyia so ne ɔfa yɛn hwɛ ne yɛ sɛ ɛna no aka no adwo da tinu ware ne ho a ɛyɛ kama ɔware ya wada a ɛyɛ
ɔware wukuya da yɛsɛ dwara ne memene da de wɔn mutimi ware bia wɔn so timi ware wɔ mo aho ya wada ntimi ware wɔ no aya wada ɛna ɛnse sɛ ɔware kwasiada na emom kwasiada ɛne ya wada ne nyina mutimi ware ɛnano aka no ɛno kra ya wada de no kra de waka sɛ memene da ɛne dwada ɛno nko ano wɔnom ɛnware wɔfa metimi de ɛda dwada brada kopim kwasiada ahosuo yi agina so ade akasa me de ware oba ana me de kope kuna na eye be se din de me no me hu ne se ya wo me duada nanso din bi ka ho intana na wasa me de da na ye wo me no nko agina so e de kope ba yo nana wadaroma eda no nko a wontimi nyina so na emmom ne wo mu ne se akamfo eda bia wo sebe ne bosom ana na sua wudare eno so wo ho enti eno kire wutiri ye ewo dan mu eno firi ho a akani bia wo edini ahodo miensa eye awodadin abusuadin ena sabi wo som edin eno mu biara wo nsunsuanso ewo enipa so sunsuanso papa eni nsunsuanso bone enti se wo fa yawo na obehwe na busua a mebo se me kobere na ekona na simpia sare obodogbogu a meda hene mu ananama akona fo na sabio so se enye sona nke ye ne obopon ye wo wura mu samo na mo wa ba bia sage abayen amwalisi na mo akona fo no ye ne di kade na mafoka ke kreche se de ke ye ne di kade ba esi adanse fomna enti saa na yimu na obehwe na watumi di akowale na emo munya hunu so ye yawada nko ana so ye yawada na mempe da bi ke hunu abusua ofiri mu nti na mpani se se wo kwa awade a busa na awade ne kwa awa saa hwehwe mu we nu na nananom ya ansa na omama kwan ama omoba akofie bi mu awade eno nti obi kofie bi mu awale etimi bisa se wonum ko mu odene kire se ye pesi ehunu se saa fie hofo no omutumi nyini cha na ena amafo mpene na watutu aboa no ho dada ena ode be kire na ebe na watu no bo ena se si eso no dodo no ano mpani be ka so wawi awo dada ti wonya ba ya na waje mama no saa de wo mfa ma no kura wo wi awo eno na mpani se sabi o patakunko ayie mo nsampo otufu no akobo sempo ankapre eni otiese ye wona akoka so sika wo afa ma me fa we entwa to obi so awoda ne bisu ne ban na ye bobo so obi so de wotena sesese a wose da bi de mo kai negative no ana se ayi bone ne wo mu no hunu wo me so ana me na sa so bi bi ebetimi esisa se bi wose me ye fiada ni nanso fiada fo su ne ban no ba kokora ne mi yo wasem bisem no akamfo nhyehyeye mu no the moon no broni frɛ no 24 hours yen akamfo no the moon yem frɛ ne saa sɛ yɛbɛka hours dia na nka yɛto efiri no nsia anopa kosi no nsia no the moon nyina adekye na mfimfini honom ne yɛkeka ho bi wɔ hɔ a yɛwodi na de frɛ no na obi wɔ hɔ a na ɔse yɛwo no yɛwada na enso ebia na da ede wo no na efiada ana se na ye wukuada ejisi wo hunu sa asu ni bi wo mu a na nkyere se na mafo beka se wadoje sa asu no da bi e wo ho ena se wo hunu sa asu no a ebia na ya hunu da poti ya de ma de wo no na mi pa cho mi ntowa no na ye se ebia ya wo obi be ye 12 midnight ana de so mu se meka se ya wada abia chi fiada na meka se ya hweta wontie se ya wada na nso oye fiada ba e bi so na nka ye bukuada abia chi ya wada na nso wantimi ansese ana wan hunu don kra wo ye nto se o mi wo ni bukuada enti wonim se opani bi aye ekuriya ben ha ya olo omutimi to endam ye ni din kwakuyawo kwabena kwabena kwaku se wo hunu se saa bre no na ye da so e wo bradam ana na awura wo kuya dam tino de ni mienu abom eno kure e de amma na wo ya adwene na
Bi wo so a entiteye bi a enane agya no de maa no etumi pae saa de ni free enipa no so. Okay. Me ye yawada ni na yawada din e wo ho na mabusua din ye Acheampong. Okay. Na Acheampong bi a kire se owo ahena na se na ebosompra. Okay. Tisa bosompra na me dia se din bi ti se asomadu boatin Acheampong edin doso se din sa ade no a eda me so no empanimfo timi paw epai wo hawa ewo mu efiri so na aboa asai yawada na ma yawada no mu hawo nyina so etimi efiri ho eti se wo ye fiada ana memene da na wo hunu usu ana oban no a ye ka se su a me su ni se ofa ya o me yedin na me ban ni se me ntia semase din na me yeri nyina no eye me ban ni se me ntia semase o kakra me ntia se nanso me su ni de eyedin ana se me huja eno ne yesi yehwe ni su ene ne ban enti suban bi wo ho a na obi nso asesa no shebre asesa fo wo ho ya wotimi sesa wo shebre eno na ayire wo ho ana odoma nkoma asesa wo de eno a enye no ama na be papa eno nti na me de hye atiefo ne ahwefo kyereboa no se obi ama na nimra na ho so no wontu anamo ese fata enye bibia na yebetumi aka no wo afidie so akire wo isansa sandefo fre bibi ensumaye mu asem na sesi ame na ote hayi ma woda yede wo me yawada no ne Acheampong no se me kasa me ti ahan bi wo ha e de aye bibia woni owura ye ogina camera ye chi ana afidie ye chi mo de ntokwa bebom sesi a yehia se me hunu din ni me hunu owura ni din me ka bom na me bom din gu so na me ye bibi kakra bi fa ho pe ntokwa be simo ntem na se yawfo no ane Acheampong mo san nim ha han san nim bibi so na no so nkyere se me kasa mi wo pala kra o me ni hwe eyesu hunu oba ya asa je wo kan se ebia awoye mu ana se edititie mu ne timi pai negative na e wodi no feel so na obi so badwen se ebia ya abosom sam ne ade o ana edina wo akamam obi a opeso oto ne ho free abosom sum ne wodin no kokofa abrofo ne die ne bi nana wadaroma obi a oye kani bi ana oye Ghana ni ana oye bibini tuntum bia wo kra esa wo sunsum no eno na obi timi pem kasa me woni sunsum edi na chie hanya ompaye no awbo no na mesunsum bi di watire na wagja wo ni sunsum katane baso enti se bibi ye obi o se gei chese je sunsum meje no me ne wo kasa ekura no me de yegina me nchen wo de yegina wo nchen ye nuar ma aka wo de yegina wo nchen enti bra obaye wadwen se me nya kan ni bio no sala na e ta ada no na sa abosom sam ne be firi onye sa ade a okan ni bia abosom wo fi okan ni bia abosom wo fi na enso twasam se ne wan firi wiase hye antro ni din wa agwama okun no moja mu no ontumi nhyane nyankopon ani busa wo hwe se wa mu no wa ho odene pa wo nyamsom no etesai asem no ni twati ara no nyemfa si ha yara abusi ankomo ne ya yede anye bia ye hunu enna no de oware ne ho a eneyie eda foforo nso eware ne yonko da foforo a eneyie maka kire na de bia mekoso aka ne nso me sama ka se eye kajabi abone bo abone bede ye de to ho da chi bi ebe san wo fa ya tena se bi na eno nso ebe ye nkomo foforo ya da ofa ya wase ne din pa de dan yaw Acheampong obakatwa center bibia abohuna owo abotere e de kire abakosem amamere amanie emfa ho ne babia wo fira wo de ba ahennie ho dwumadi wo kire wo abusua dua enema ne dose nyankopon adomankoma to ne bo ase de ache no e na gyanne Aprebi waves ya twe kakra e de afiri no ho na nya no nko a se badansie se ye abrosa de e to aso se yi e da ben plan no ana se wo de beba obesi dan fefefe e de amam yansan hia bi bidin do Oheneyere Adwoa Aprebi kopim se besa hia bi mu no twadi aponyankopon o hwe no